There do sweet, it be yes, we be an Indiana or Besraya. We and I suffer a tight. Last week, you know, maybe I'll call ye in Shira Yago the Shira one. A do bra, ye Yago Pondia, ye dear man. To brag to favor to me. If you go one way, a mad ye, the CIA member, the Timemano. Now, although they have to ban so, Osa, Udua, Nadia, 2 knife, now I share a radiant monium. Yet 2 we are now a company chain of the media cabia at was. So I get the form so much.
Onipa be kura ena epo ene mframa etie no yi eno kwase msa Nyankopon we ni hohu ono na ya boni din fi na no kwasi adade ya bepem ne homedai na yehu bone na yente bone se de homeda kronkron atome na to na ye hyewrade ne monyam a na ese na efata ye hyere ne monyam so ye na do hodada Eboabo ya ho na ebebo ye mpaya etoso bienu ene eye bosome nkro no nefua aduonu ngotwe ewo emfie mpemienu ne aduonu nem yesi afi mu ene ne ye homeda nhie mu a etoso aduasa ngotwe 38 Sabbath meeting ene osofo a otena dwam na ohwama ne dwumadie ni nyina akose de sese kro enyo bia se otitire ni masafi osofo odifo Jacob Bechi said de one ne mpani ayene dwumadie no na mede ye ne aseda dwumni nyina banawiye manu si pepepa na mpani emakwase moye mpaya etoso mienu a ebra agitofo no beto ye twen no ye beto nsa afre odifo Elijah echampon na obompaye kuni no amai na odijumedie ne nto aso nyina ahye awurade nsa ede amai se eba na wiye pa na ye kwa agitofo nchen na atompa abodwom ede akira akopembra mpani be kire se yemfa ho mujumedie nyina emra na wiye se eba na wiye ya na ye boaboa ye ho na yaba abetie onyankopon asem sade da nhyiamu ya na ye ye no na ene enyo bibia ena ede onyankopon asem no ebren se osofo odifo Jacob Bechi ene yenenso program ya ye aseda sumi na ye de awi kurai bribiso a osofo ebetuyefo na ansana yebetie asem no said ye da ye no ye bekinkan onyankopon bra asem no de akenya yadwen bible say yenkan sa na yenyo ne sa bekinkan wi a na yaje quotation no last week osofo ene tuyemfo quotations ahodo a odi tuyemfo no ye beji bi bebi a wonso koye asore no ne otiye no na odi bi ho adanse e de ahye awurade ene monyam se yewie adansedi no a na fi ye bebo mpae ebra ye boaboa ye ho na ya betie awurade asem ne santi ye beto nsa afre ye nua be ma Paul echampon na wabom mpae ama yetie awurade asem se papa ade asenka no bana wi ya ye beto nsa afre odifo set opoku na ono so abom mpae se asempa yetie no awurade moae na yentimi mfa nso aba se de na asem no akyerɛkyerɛ ye no se ye wie Nyankopon asem no a na ye ba enne ye program no so se wo hwe bana no so a afode no eye mienu ye wo main harvest a ichie mu mienu ukuada na ne homeda na no ukuada no ye nuanom a ye no wo ye mpaabo no eboa ye wo afodebonum enne duru se yen asafomai so a ye no kware gidi ma ye Sokoban Wood Village asafoma ene wona ewo gidi asafofekuo fofora ene wonyina de odo abebo dum no yenso ye kire ye do de kire sa adwumadie yi ene botaya si empani ene so ne santi ebere no so a ye beto nsa afre odifo Elijah Champon ene anuano meka wo ho
na omadi dwumadie no ho kyame amae na yabɔ yafɔde fɛfɛfɛfɛ na yɛde ahyɛ ɔbɔadeɛ animonyam menim sɛ wobɛbɔ ka amen pa sɛ afɔrebɔ no ɛba na wie ya na yɛde ɔfa a ɛtɔ so mmienu wɔ nɛ e program no so no aba na wie ye na yɛboaboa ho na yɛbɛyi in silver collection no ɛno deɛ yɛbɛto na yɛde aboa asafo no kyekyere ɛne ne nkɔsoɔ sɛ yɛwie no pɛpɛpɛ na ɛbrɛ wo mu a yɛbɛsrɛ mpani na yɛayɛ odi ma mpaabɔ ama dodoɔ a ɛnnɛ homeda yi yɛtumi abɛhyia mu awurade fie sɛ na wɔtwe foforɔ a yɛbɛkɔ mu a ɛhyɛ aseɛ wɔ kyena na yɛnnim mu asɛm no awurade mmɔ yɛ ho ban ɔma wo bia ho mu asɛm kɔpem sɛ yɛn nyinaa bɛsan hyia biem ɛwɔ awurade din mu ɛberɛ bi so a yɛbɛto nsa afrɛ atwerɛfoɔ no wɔde aseda ne nkaebɔ ahoroɔ a wɔn nsa aka nyinaa bɛba bɛto yɛne mpani ne atiefoɔ nyinaa anim ne sɛ nti sɛdeɛ mehyɛ aseɛ no mekaa no ebi adwumadie yɛhyɛ aseɛ kɔsi ara de bɛpem nnɛ nea onyankopɔn ayɛ ma wo na wopɛ sɛ wodi ho adanseɛ no akɔama kɛseɛ paa ɛda hɔ ɛma wo wokɔ a ɔkyerɛfoɔ no bɛkyerɛ ɛberɛ bi so a yɛde bɛto dwa na adɔfoɔ nyinaa ɛho deɛ onyankopɔn ayɛ de ama wo sɛ yɛwie saa adwumadie a na yɛkeka de nnɛ yɛmpaabɔ yɛwie yɛ nyinaa na yɛkyekyere no baako na yɛde aba na wie ne sɛ nti na ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpae nti yɛbɛto nsa afrɛ ɔpani Daniel owusu na wabɔ mpaeɛ ama yɛde nnɛ yɛdwumadie no nyinaa aba na wie na ɔsɔfoɔ odiifoɔ Jacob Bɛkyi a wɔyɛ wɔ titirani ɛma nnɛ dwumadie ɛne asafo yi ɔda so wɔn atenaeɛ a na ɔma ne nsa so na wasrɛ wɔ soro nhyira ama dodoɔ nnɛ ɛtumi abɛwuram ɛwɔ homeda so mu ɛne wɔn a ɛtumi bɔ afɔdeɛ no bi nyinaa sɛ awurade nhyirae na ɔma na wɔtwe foforɔ nkɔmɛto yɛn asomdwem sei ɛne nnɛ yɛ program no ɛho nhyehyɛeɛ ɛteɛ ka me ho ne yɛnhyɛ awurade yɛn mmɔnyam so yie na dɔyɛ wɔ hɔ daa nti yɛbɛkɔ yɛn mpani nkyɛn na bibie ne hɔ deɛ a ɛbɔ yɛn mpaeɛ a ɛtɔ so mmienu pamkyɛw wonto po no mae bɛma nsɔre mankɔ fam na yɛnto yɛtwɛw Aduwa body nyaminyani o. Wase jamia. Odo meme wa bro. Odo meme. Asenyo ya dutumina yedi diyo. Abane wa
Amen. Yeda ochedi ampo Nyankopon ti asefo ono yetumi hodemfo na se adawroma ena aboya ho bai ehye mpa aboya se kwasi ara no yakoni abadie mu nyina o yante bone bia ode nyina ewura homeda mu ama yegusu ayi dia no sai onyam ne kwafo magina yi da. Amen. Enne ohumi mu homeda yi enyum ma bebo mpaye no be hu afri Israel dwom ohane din wotwe Psalm 118 e de bebo mpaye Israel dwom no ma oha ani edin wotwe e wa pam da dan mu kratafa ahanum ani aduonu nsia enyom ngoma etoso num asafo na se da dwom monna wurade ase na woye na nadoye wo hoda ma Israel nken ane na nadoye wo hoda ma Aaron fiefo nken ane na nadoye wo hoda. Amen. Ma wona wosuro awurade nken ane nadoye wo hoda. Amen. Mefiri ahohia mu mefrɛ Yehowa na ogye mefiri mahohia nyinaa mu na Yehowa gye me so ɛwɔ de hotre awurade wɔ mafa ntimi nsuro ɛdeɛ no nipa betumi ayɛ me awurade wɔ mafa sɛ me boafo na me nso mehunu deɛ mepɛ ɛwɔ matamfo so ɛyɛ sɛ wode wo ho bɛtwerɛ awurade sene sɛ wode wo ho bɛtu nipa so ɛyɛ sɛ wo bɛtwerɛ awurade sene sɛ wode wo ho bɛto ahemfo so amanaman nyinaa twa me ho ahyia nanso awurade din mu na metwitwa wo maguo twa me ho ahyia wie kurampo nanso awurade din mu a ɛna metwitwa wo maguo twa me ho ahyia te sɛ nwowa na wo bedum te sɛ nkasɛ mu gya awurade din mu a na metwitwa wo maguo o mi nkonsa sɛ nka me nkɔhwe ase nanso awurade aboa me ma hoɔden ne ma yɛyie dwom ne Yehowa na wayɛ me nkwagyeɛ osebɔ ne enim agyegye ɛwɔ atenenefoɔ ntomadan mu awurade nifa de di m'ani nsɛm wama awurade nifa so awurade nifa di m'ani nsɛm mingu na emo menya nkwa na maka Yehowa ne yɛ nyinaa makyerɛ aso na awurade atwe me na wo die wamfa mame monna awurade ase na muhini tete apon kɛseɛ no mame na menhyɛ mu na Yehowa Nyankopɔn ase awurade apon kɛseɛ nie atenifoɔ nyinaa bɛhyɛ mu meda wase sɛ wagye me soɔ na wayɛ me nkwagyeɛ ɔboa bantofoɔ apaw no abɛyɛ twiaso botitire awurade no ɔma yɛyɛ na ɛyɛ nwanwa yɛ ni so wei ne da awurade ayɛ ɔma yɛ ni ahurisiɛ na yɛni nye wɔ da yi mu o awurade gye me nkwan o awurade Nyankopɔn ma no nsi yɛ yie ɛnnɛ nhyira ne deɛ ɔnam awurade din mu ba no yɛfiri awurade fie ɛhyira mo awurade ne wɔ Nyankopɔn
wama han kɛseɛ bi ahyerɛ ma yɛn momfa dua man entwa afahyɛ asefoɔ no ho nhyia enkodu afɔre mu kare mɛ ho me Nyankopɔn ne ho ɛyɛ waa na mɛda waseɛ me Nyankopɔn ne ho waa na mɛma wo so Israel dwom ɔhade du nwɔtwe imaduonu nkron monna awurade ase no wɔyɛ na nadɔyɛ wɔ hɔ daa amen yewa ni Nyankopɔn osira fa sase nyina so awurade wɔdɔyɛ fa sase nyina so amane wɔyɛ Abraham, Isaac, any other Jacob Nyankopɔn, Obama Bana Sinkel Dinda. Yɛde wase bebree hyɛ din kɛseɛ ho te na animonyam ɔmpɛmpɛnso a wode asafo yi aduro n'ano na yɛ mpanin ne nkonkoro sɛ yɛmfa nnanso dwumadie nsi hɔ hyɛ aseɛ kwasiada no kurakura yi mu a bɛpɛ me nnɛ homeda yi nnipa dodoɔ afifiri akyikyeɛ no mɛnkyɛn baeɛ nyinaa no akɔneabadie mu yɛante musuo ne yɛsan yɛa ne yɛwɔ nso obi aho amasɛm a yɛntimi mfo aseda nkɔma nnua ne abosom me wura Yesu na asenka de daa yɛkɔ so ahyɛ wɔ animonyam wɔ nea wayɛ wɔ yɛasetenam apam da homeda yi hu yɛmmɔbɔ fie ne wakoa wobɔ ni gyekɔ bɛkye asafo yi ne ɔma nyinaa bɔ ne kyɛ ne na homeda yi nhyira bi a ɛwɔ mu biara no wode ama yɛn yɛasɛm nyinaa sɛ ɛnyi wo nkonkro mfiri asɔre mu ma wo nkonko ne wo suro nkɔ so antena asɔre mu mprempre yi yɛgya wo bɔ ni gyekɔ bɛkye ɔne ne yere mata bɛkye asimma ne mmɔfra wɔ nkyɛn nyinaa hyɛ ɔnsa afɔrebɔ no akyi no mmeɛnte musuo ne yɛsɛn biara kɔsoa ama wo bambɔnyɛ kɛhyeɛ ɛwɔ busua yi so yɛbɛte wɔ nka no na wofiri adom wokɔ adom na nyame adwuma no ɛkɔ so ɔkronko ne wodi nti hyia wɔn daa amen wood village asafo yi so yɛ wo deɛ o fa nsa nifa no di abɛnsɛm to asafo yi so kɔsoa bɔ asafo ma no nyinaa bɔ yɛn ho bae yɛnte musuo ne yɛsɛn biara apemfo wɔ mu nyinaa wɔn awoafo wɔn ho ba somdwuem wɔn a wɔhwɛ ba wɔn anya bi wɔn a adwuma nsɛm nyɛ atumi ayɛ yie wɔn a ɔpɛ so otu kɔ wabie kwae wɔn a wɔn bi ɛhome wɔn soɔ no wapae wɔgye ama saafoɔ no ɔkronkron di nti bɔɛn daa amen gyinifoɔ ahohoɔ bebree nso abɛsra yɛn nɛ ɛne wɔn yɛn no wɔbɔ mpae bebree wɔ ha saafoɔ no nyinaa me Nyankopɔn kaa wɔn amen na ehu wɔn mmɔbɔ na fa nsa nifa no di abɛnsɛm no ɛto wɔn so na wɔn nso hyira wɔn bie kɔ ama wo wɔn nokwafoɔ di nti boa wɔn daa amen yɛntumi mmɔ mpae ɛnyae wako adwo wo so akyɛw na wokɛni yɛ maame na wɔmmi ɛnsi hɔ awurade kae wabaawa amen kɔsoa hyɛ ne den amen bɔne no adeɛ nyinaa ho bae amen deɛ ɛbɛyɛ yareɛ ɔhaw no musuo ne yɛsan wapagu amen ɛberɛ a bɛfa wako akɔ yi yɛne werɛ kyekyefoɔ amen mmɔfra no nyinaa nna nanom nyinaa mfoɔ mu hyie amen yɛbɛto wɔ mu nyinaa nka na yɛasomdwie amen ɔman Ghana yɛwo deɛ o ɛnkyɛ ne yɛbɛto aba asomdwie adeɛ ama yɛn no ɛma ne mfa nnipa so miɛmfiri yɛn nsa ɔkra birifoɔ biara a n'ani berɛ ne ne pɛ sɛ mekuma nti ɔpɛ sɛ wɔyɛ no sie deɛ na wama owuo bɔfoɔ akɔsra no na biribia yɛ bɔkɔɔ na sɔre Yesu ɛne yɛbɛbɔ afɔdeɛ biadwe ne akoma m miɛmfiri akoma kam
Any pimwa wako adwuma woyɛ ɛwɔ wɔ Awurade w'anim yɛ show Kristo di anum nyam otom dɔso be hyɛ wo me dai de hyira ɔman Ghana adom ne nti amen. Amen. Body nyame bro. Body nyame ya brado imwe. Nyame ya bro. Lady be bajwa. Oh yes yamu ya jawe.
I don't know.
Some can say, Pa, Sherrady and Monyam. But I young upon us on Pempeswa, but the Abedu or Ejimedi and Mosabri, your Bobo, I wanna Abeti, on young upon Sam said, ye, Medica at the two Jano. The Senti Ebeji quotation, now Chemo, maybe our sorry, no, the Autiano, the Bihon dancing and a share a radi and Monyam. A man in Mema, while I crowd piano. Monster swam, my dear Fiddy Bebro. And then in our watching, Wood Village. Also for some Pakeni D for Jacob Betty, and near chain a man some. We are some new be free, most of whom I toss me, and I exodus. It's read you know, teach more trickles to do me, say. Kai Homeda, Naya no cron. Then Siana, ya were Jumana, ya were dear. Na de to so no ye homeda na awurade wo nyankopon na emu de nya adwuma bia wo no ba bani wo baba wakoa wafuna wo mua na wahoho wo fi apunum na nansia na yehu ade ye osoro ne asase epo eni de wo mu nyina na homeda to so no enti na yehu ahira homeda na oye no kronkron amen Amen. Sembo tente titi abako mo yehu ahira quotation. A man of Yabaku Kahuana Macomemano. If I shall assure for a deep famous, a tremmy handsome, teach a more yet handsome. I say, by no book, Nancy. Yes, you don't cry. Amen. Sembo tente titi abako da osofu mame ase. Pamcho memano. Quotation. Baje. Luke chapter 1 verse number 36. For with God all things shall be impossible. Hey. Ubrofono, o te brofona kana. Kabiem. Luke chapter 1 verse number 36. For with God all things shall be impossible. All things shall be possible. And yet impossible. Why? So you go family be no why intimi nyo. Esa mo tente titi abako. Mo aka me man abako. Quotation. So Mike ni bio. Now what you are saying BBNE also for Paul I feel in a day some in my we assembly be free maybe some etia duasa ye may edu or say any engineer na wa modua na wa nifo amen Amen. Sembo tente titi abako. Mo we dia dance say the tea you know. Obeka bia o. Mo meji. Mo meji nka mo de. Ladies first. Mo ba ni nka wi anu aka wa. And then in our whole village, Odifo Jacob Betch in a preachy. We are 70 be free. Odifo Isaiah Woma. Tia Dio Numinsia. In Tichemba could you go see Miensa. Tichemba could you go see Miensa. Sarah did now coupon see Munia Temoso. Monia de Tinene. Name Quadri Ben. Namuni Tinene. Na inshani oda senyo yeye ni onipa okura mu no di odi me homeda no hwe nensa na nkoye boni bia no
na ɔda sɛ na ɔna n'ani ɔde ne ho abɛbata Awurade no ɛma no nka sɛ so na Awurade bɛtumi afiri ne man mu na ɛma ayi totoni nka sɛ medeɛ meyɛ dua wuyɛ. Amen. Sembo tenten. Titia baako. Itio. Enene na watch Wood Village. Papa ne preach oyi assembly be free. Mose huma etosimienu ana Exodus ti baako chichemu tie dionu chichemu baako kopim dunso etifi asem mansem dunu no Onyankopɔn ka asɛm nyinaa sɛ mene Awurade mu Nyankopɔn a miyi mu firi Misraim asase so nkwafie mu ɛnyɛ ɛnyame foforɔ biara nka me ho ɛnyɛ ohoni biara anaasɛ adeɛ ɛwɔ wiem wɔ so anaasɛ adeɛ a ɛwɔ asase ase wɔ fam anaa adeɛ ɛwɔ nsuo mu asase ase ne sɛso biara mfa na nkoto wɔn na nsom wɔn na me Awurade meyɛ Onyankopɔn ninkunfo a metua agya no amumuyɛ so ka mfa mma so kosi awɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne ne nan a ɔtan me na mɛyɛ mpempem a ɔdɔ me na odi me mmaransɛm ne so adɔeɛ mbɔ Awurade Onyankopɔn din kwa na deɛ ɔbɔ ne din kwa no mfa ne ho trɔtrɔtɔ kae homeda na yɛ ne kronkron nansia na yɛ adwuma na yɛ w'adeɛ nyinaa na da ɛtɔ so nson ne yɛ homeda ma Awurade Onyankopɔn ɛnyɛ adwuma biara ono oba bani oba baa wakoa wafena omwa ne ohɔhɔ a ɛwɔ ofie apono nyinaa nansia na Awurade de yɛ ɔsoro ne asase ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa na ɔhomee da a ɛtɔ so nso nti na Awurade hyira homeda na ɔyɛɛ no kronkron di w'agya ne wo nani na onna aware asase a Awurade Onyankopɔn de ma wo si enni ewu ensɛ awareɛ ɛmbɔ korɔ ne endi wo nyɔnko ho adansekuw mu ɛma w'anim bere wo yɔnko fie mɛma w'anim bere wo yɔnko yere anaa n'akoa anaa n'afena anaa n'anantwie anaa n'afunu mu anaa biribiara a ɛyɛ ɔyɔnko dea. Amen. Amen. Sembo tenten. Titia baako. Intio. Psalm 91. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked, because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. He shall give His angels charge over you to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent. You shall trample underfoot, because He has set His love upon me. Therefore I will deliver him. He will call upon me, and I will answer. Surely I will deliver him and honor him.
with long life. I will satisfy him and show him my salvation. Amen. Amen. Somebody think. Titi abako. Mo waya de. Okay, na me nyosi kan yema. Okay, na me nyini yema. Ako mama me ati. Ko. Dikao. Bo abofra no waya de pa mo me mo ensema no. Aha. Bible say kira abofra no kwan a wonfa so na onyini a onfiri ho. Eda awurade ase se enyina yetumi aka quotation bi de ahye nyame en monyam. We di adanse se de itie no ya na yede to ya dwenem ede nante. Nti ne de a eben so mo nyina mfa koma ba ko ntie na emfa nkoso aba na next week ne ba na yidi ho adanse a obiya tumi aka bi ahye awurade en monyam. Amen. Disabri ye besre ne makofom na emema sore e ka onyankopon bransem no yibia na yenua Paul e champon abompae na etie awurade asem onyankopon bransem no ye behu no hen Mose ngoma etoso mienu etie dio no yimu edi kai kosi do nso na onyankopon kan se me nyina se me ne awurade onyankopon a me yi ofiri mezima sase so enko afiem enya onyame fufuro binka me ho enya ohoni bia anase ade wo wiem wosoro de wa asase so wo fom de wo nsuo mu asase ase ne sesu biara mfa nkoto na ensomo na me awurade onyankopon me ye onyankopon ni nkumfo a bitua agya no mamu yoso ka de fam maso kosi a wonto atoso me ensane nan a wota me so na me yem pempem a odome na odi me mbransam so adoye emmo awurade onyankopon din kwa na awurade mmade obone din kwa no emfa na ho totroto kai homeda nan no kronkron na nsia na ye wodwuma na ye wadie nyina da to so nso no eye homeda ma awurade onyankopon nye adwuma bia no babeni ubaba wakoa wafuna ummoa ene hohoa owufia pono na nsia de yehoa de osoro ne asase apone de nyina na ohomeda to so nso enti na awurade hyira homeda na woyɛ no kronkron di wagya ne wonani na wonna wade wasase a awurade onyankopɔn de ma wo so de awu nsawa de mokro no de nyonko ho adansi kromo mwani mbere yonko fie mwani mbere yonko yere anana koa anana funa anana lepie anana funumu ana bibia eyo yonko dia. Amen. Afi ye bompae. Osoro ni asase yefo asidanka odinda. Amen. Na wonu mu asem na bo ne manyina ti mre bi edu si ti onu mu asem ti be fast of penny so kasa na ma wasem na eba na megu asase paso se de be ya opi onu no nyama to sumi nu a enya yira ba wadomenti openya wo man da. Amen. Mo amishra sabri adubra osofo odipo osempakani Jacob Bechi eni yen ebeche awurade asem omode a se ode okuma na wadwen ohonhom no bibia ebedi asem a ebechi ebise awurade asem chirikasa nti asem yi na emfa enkutu anamo adwentofo no besere mo na mama edwumtiawa na onyame ni pei ede awurade asem abre Mutitwa na mubatum mutitwa na mubatum mutitwa na mubatum is a funny dance world is a funny dance world
Amen. Yɛda yɛn Nyankopɔn a ɔyɛ yɛn abankɛseɛ ase. Ampo. Adaroma ɛna ohu yɛn mmɔbɔ na ɔfrɛ yɛn maa ne din. Ɔfrɛ yɛn no nso no wamfrɛ yɛn kwa. Dabi. Ɔfrɛ yɛn sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie a ɔbɛma yɛn nkwa. Nhyira nka ne din daa. Amen. Ɛnnɛ homeda wei a yɛdi ɛyɛ homeda asoronko kakra. Ampa. Ne nyinaa ne sɛ dwumadi a Onyankopɔn de ahyɛ me nsa a megu so a meredie no. Ɛno na mpanin yɛ nhyɛ sɛ yɛbɛyɛ mpaebɔ ne wie a yɛabɔ afɔdeɛ na mɛtumi de atoa Onyankopɔn adwuma no so. Nti ne da yi yɛ ɛda soronko kakra. Na mɛsrɛ ɔkra bi a ɔwɔ da yi mu na wotie Nyankopɔn asɛm sɛ soma a Onyankopɔn ɛde n'asɛm asoma me no, onipa biara obɛfiri akoma pam na wɔtumi aboa adwuma no biara no, menim sɛ yɛhɔ Onyankopɔn so bɛhyira wo. Ɛsiane sɛ adwuma no sɛde Nyame pɛ sɛ menyɛ no no, ɛno a na megu so a meyɛ. Ampa. Mehyɛ adwuma no aseɛ no, memfa bɔne biara mataa ho. Dabi. Ɛna memfa kwanbɔne mi asɛ mɛgye obiara biribi. Dabi. Ɛna wohwɛ asɛnka a mayɛ no a nokwasɛm nie, yɛtwie sika paa. Ampa. Yɛtwie sika yɛde ɛka nyamesɛm no ɛkɔ bɛyɛ 13 billion nyamesɛm nko a. Na botaeɛ a Onyankopɔn ne soma a Yesu Kristo ba asase wɔ su no ɛne sɛ ɔbɛka asɛmpa na adebɔyɛfoɔ nso ate asɛm no na ɔmo nso anya adwensakra. Nti Yesu Kristo wuo yi akyi no, ɛyɛ Yesu ne wuo no ne sɔre ho asɛm a yɛbɛka ama wɔn wɔ akyirikyiri a wɔn nyɛ nyankwagyeɛ no, wɔn nso bɛnya nkwagyeɛ no bi. Botaeɛ ne nyinaa no, ɔbɔ adeɛ nka yɛn daa. Amen. Na asɛnka adwuma no, ɛho wɔ ka bebree. ɛho wɔ ka. Nti sei no dodoɔ no ara no wɔn mpɛ. Ampa. Wohwɛ gyidi asɔre nsafo a adɔdɔre no asɔfo mpanimfoɔ no a emu dodoɔ no ara no wɔn agya nsɛnka no kɔ. Nokre. Because onye fa mfidie sisi aso ko pirikyi a esika ana wokɔ nso a wonkɔfa sika bi ɛma. Nti ebi wɔ kɔ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛte sɛ wobɛka sɛ wobɛsɛ mfidie kɔ ada ko pirikyi ɔmo na wobɛnya asɛm. But adwuma no nyinaa yɛ baako pɛ. Sɛ nkwagye a Kristo de bɛsi asase so no yɛyɛ wuram bi no, ɛsɛ sɛ afoforɔ a wɔn nyɛ nhuneɛ no nso ehunu bie. Na ɛnyɛ honam ne mogya. Ɔbɔ adeɛ mfa bɔne nkyɛ. Amen. Nti sɛ yɛakɔduru sɛ adwuma no ɛyɛ akɔneabadie. Ɛna mekaa me yusu sɛ kaa no ayɛ mmerɛ de Nyankopɔn bɛyɛ a no wayɛ no. Matena kaa no mu sɛ 12 years ne engine sɛe da. But adeɛ bi ɛyɛ dada na ɛyɛ dada. Woyɛ ha nnɛ adeɛ kye aha bɛyɛ. Woyɛ ha nnɛ adeɛ kye aha bɛyɛ. Na biribi a ɛnyɛ awerɛho sɛ wasɔre sɛ mekɔ radio station na TV station akɔpirikyi na wo kaa akɔsɛe asi kwa so. Ibi wɔ kɔ wayɛ late. Wokɔ abo ho a na ɛgya no adum. Bɛbɔ so ɛnyɛ so biem. De saa nneɛma no ɛmma adwuma no nkɔ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Nti ɛnhyɛ no nyinaa kɔduru sɛ ɛsɛ sɛ
minya kaa metimi di adi akɔneaba ntɛntɛm ayɛ adwuma a onyankopɔn de ahyɛ me nsa no nhyira nka nyankopɔn din daa. Amen. Sɛ onyankopɔn ɔmfrɛ wo a na ɔmfa adwuma nhyɛ wo nsa a woni haw biara o. Baby. Nti m'adwuma a meyɛ no different from others. Nti na deɛ meyɛ no obi wɔ a wɔnte aseɛ. Asɛm wei metaa ka ɛno gye wo so akyɛn onyankopɔn fa ne kra nsie. Amen. Ɔbɛstart yɛ sufia no ɛne no a na start yɛ na ukɔre bi yɛkɔ ne ɔmeyɛ preach ne ade na ebi ne yɛyɛ mpaebɔ no ɔsɔ me nsa sɛ ɛne yi na akyi ɛwɔ onyankopɔn so asoma no so nka nsɛmpa wankɔ nti nyahu asɛm nka nkyerɛ ne sɛ ɔde ne tu afiase mfie 9 na wobɛkyere ne saa obi ehu ne mmɔbɔ da kɔpem sɛ mfie 9 ne bɛso ɛne gye wo so akyɛn so na ɔyɛ nyankopɔn difoɔ paa na ɔyɛ nyankopɔn difoɔ paa yɛbu a yɛwo ne sɛ odifoɔ ɔno no ɔyɛ saa afoɔ no bia ɛne bu wɔn so a n'ani gye ho no ayɛ mpaebɔ ne nyame adom ne bie ɔno deɛ yɛwo ne sɛ odifoɔ nyankopɔn adwuma yɛ nkɔsoɔ biara no momyɛnyɛ efisɛ enum na woyɛ a obetumi anya nhyira afiri onyankopɔn nkyɛn nhyira nka ne din daa. Amen. Nti Yesu ɔba asase yi so ɛwɔ botaeɛ baako pentira nti ɛbɛyɛ Luke chapter 4 verse number 16 ɛna me nkasa nkyɛ bebree Luke 4:16 Luke asɛmpati 9 imu a ɛyɛ dunsia Luke chapter 4 verse 16 Yesu Nazareth asɛnka yɛnkɔ ɛna Yesu baa Nazareth baabi a yɛne yɛ ɛne dwo nso akyɛn apɛne Thomas nom agya no watwum nom ɛne sɔfo Elijah nom saa mmerɛ Kwasi John nom pɛne dwo nom ne mpanimfoɔ no baa awora so ɔmo bɛyɛ mpaabɔ ne asɛnka me gyina hɔ saa no na saa na meyɛ hard paa o ayɛ hard me na menkasa nso na meyɛ very strong babababa yɛka tutu asɛm ne nkwasi asɛm a na me ne me di papapapapapapa so ɔte aseɛ nti ɔmo ba awora so no ɔmo kɔyɛ mpaaba a ɛduru anwummerɛ no mabɛyɛ asɛnka wɔ awora so station nti Friday no a ɛyɛ asɛnka no wie no ɛna me se ne nkwa no mɛkɔ akɔtie nyamesɛm no bi ne nko adeɛ ɛda no gye no wa ɛpirikyi fa atemu da ho na menti bi da nti megyina hɔ ɔpirikyi saa ka na mesɛ mɛkyɛ sɛ nti wiase bɛkɔ na wieɛ nti sɛ gya bi wɔ hɔ a ɛbɛhye adebɔyɛfoɔ nti ɔpirikyi wieɛ na mesɛ masakra ɛna pɛrima nsa nso kɔɔ bi ɛna ɔmo se adeɛ kyɛ na mesɛ dɛbi adeɛ kyɛ nyɛ yie because I'm a preacher man na 11 kwa ba pa nkɔbɔ 12 ɛna ne yɛ kɔburo nyam ntina waba wura de so waba na mesɛ dɛbi ɔmfa me nkɔ ti anadwo da suo mu no a na pɛrima nsa de me kɔɛ na ɔkɔbɔ me so nti adeɛ kyɛ homeda no ɛne yɛ nyinaa wura so yɛ saa mmerɛ na nya go pɛni dwɔn nom masa masa ɛnyɛ gye saa o tiam no ɔbaa na wɔn nsono dane ɛdane kuma bɔ sɛ kim nti ɔmo wie bibi awie yɛ no na bɛkyi wɔn didi wɔn ntimi nkɔ kɔsɛ nkɔfoɔ no asɔre no ɛnam sɛ no deɛ nkɔfoɔ kɛm ahwe yɛ bɛbɛm ɛna mene apea mene ne nyinaa ne sakrae kɔsi apea ɛna ɔsɛ adu ɛne yɛ sɛ bɛkɔ akɔyɛ mpaebɔ meso koraa memfi sɛ wɔmenyɛ mpaebɔ da yɛsi ɛkɔ 3 days die ɛwɔ wura so pepɔ no so obi a nyɛ mpaebɔ da nyɛ mpaebɔ da yɛhyɛ aseɛ ɛde di kae a adeɛ kyeeɛ no masa na yɛ den yɛ baako adu baabi a na mede na mewiawia ne ho yɛ me basabasa ahoɔden na saa yɛ kakrakra saa yɛde baeɛ nti yɛtena asɔre mu kakrakra saa na yɛde baa Kumase ha
ɛna mpaabɔ saa yɛbɛdu mpɛmpɛnso yi nti yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a sɛ obi ankɔ pirikyi ankyerɛ no a ɔnti nyame asɛm so ɔte aseɛ ampa nti sɛ asafo wɔ hɔ na sɛ wɔn ani nyi asɛm ka ho a na nneɛma bi aka mu kakra ɔbɔ adeɛ fa bɔ ne nkyɛn amen nti yɛ deɛ yɛn yɛ adwene sɛ asɛnka no yɛbɛto aso aka ɛna emu sikasɛm no dɔɔso paa nyɛ yi sɛ saa o sɛ wonni akokoduro paa wontumi emu sikasɛm no dɔɔso nti sɛ woyɛ obi a odwene kɔ honam so kakra bi a wontumi nyɛ adwuma no but enum nso na sɛ yɛtumi yie a yɛn nkwagye bɛtumi ayɛ dɛ adaadie ɔbɔ adeɛ mfa bɔ ne nkyɛn amen ntumi srɛ adɔfo no mu a yɛahyia mu ɛnafɔde a yɛbɛbui no bɔ mmɔden sɛ deɛ wobɛtumi ayɛ ama asom wɔ onyankopɔn anim biara no tu saa namɔ no nhyira nka nyankopɔn di daa amen adɔpɛ madam bi frɛ me na obusa me deɛ kɔkɔ saa na meka kyerɛ no sɛ sika ni so a wo sɛ na atua wo sika ade baeɛ no wo sika nso sika sɛ na ade baeɛ ana wobɛka sɛ sika ni so sika ade baeɛ nka wobɛtumi atua saa bɛyɛ sɛ 10 nso wamfa ama nso wopɛ sɛ woana mfa sika no mmra mo nyinaa mo tiri mo dendendendenden monyɛ sika na mode tɔ ka kɛseɛ na mode gye nsase na mode si mo rosae deɛ munim ara ne sɛ ɛna ɛdi si mu aba sɛ madwuma bɛsɛe ɛdi si mu aba sɛ mebɛwu so ɔte ase ɛna ne wɔdi mirika na mmom sɛ yɛse yɛfiri akoma mu aboa nyame adwuma no deɛ nipa maako na ɛwɔ saa akoma no nipa mokyɛ wo saa adwuma wei ɛho hia nyankopɔn yie ebisɛ sɛ wokaa bible a nneɛma kɛseɛ wɔ wiase nyinaa ebie na ɔyɛ nyankopɔn adwapadeɛ wohwɛ nneɛma kɛseɛ aborɔfo ayɛbɛ wiase wohwɛ adayɛ kɛseɛ nkɔfoɔ sie wohwɛ alupiri akɛseɛ a aborɔfo yi yɛ sɔɔte aseɛ ɛne nneɛma a ɛfa bɛ wiase nyinaa no ebie no nyame adwapadeɛ nanso bible me ate aseɛ sɛ nipa yɛ nyame adwapadeɛ ampa Psalm 127 verse 3 nti sɛ ɔkra bi yira ɛwɔ bɔne kwa so a na ɛha nyankopɔn bebree yes sɛdeɛ obi bi ayira na ɛha wɔ saa na sɛ ɔkra bi yira na ɛha nyankopɔn nti mɛsrɛ mo ma mo mmerɛ sɛ yɛbɛboa nyankopɔn adwuma ma ayɛ nkɔsoɔ obi wɔ a sɛ nyame bɛhyira wo a gye sɛ wofiri w'akoma ne w'adwene mu asɔpɔto nyankopɔn adwuma na sɛ wosɔpɔto a ɛno na mpaabo bɛtumi ayɛ adwuma bi ama wɔ na adi wakɔduru baabi nhyira nka nyankopɔn din daa amen nti yesu ama yɛhunu sɛ ɔba asase so sɛ ɔbɛka nsɛmpa ama adebɔyɛfoɔ ayɛ dɛ asakra a wɔn adwene nhyira nka nyame din amen nti sɛ Matthew 4:23 no yesu ɛyɛ asɛnka no ne din trɛ kɔ ewiase amansan nyinaa so nyame fa no so yɛ nsɛnkyerɛnne bebree ɔbaa deɛ me ahoɔden daa amen ɔte aseɛ no ɔsoma asomafoɔ no Matthew 10:5 na ɔnyɛ nwuyɛ no ɔsoma asomafoɔ no ma wɔn kɔyɛ adwuma bi na yɛntie Matthew asɛmpa eti du nkyɛmu enum Matthew chapter 10 verse 5 ɔsɛ asomafoɔ n'adwuma yɛkɔ saa nipa du mmienu yi ɛna yesu soma wɔn ɛhyɛ wɔn sɛ nti yesu soma a asuafoɔ du mmienu ɛna ɔhyɛ wɔn sɛ ma mo ma ne nkɔ amanaman kwaa so ma mo ma ne nkɔ amanaman kwaa so na mmom monhyɛn samariafoɔ kuro biara mu na mmom monhyɛn samariafoɔ kuro no mu dabi monhyɛn samariafoɔ kuro biara mu ada ɛwɔ daana ma hwɛ hɔ nie nhyira nka nyankopɔn din amen ka yɛnkɔ verse 6 ɔsɛ na mmom nkɔ israel fie nwan a wayera ne nkyɛn yesu ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nkɔ israel fie nwan a wayɛ dɛ wayera ne nkyɛn ɔmo ayera ne nkyɛn ɛsɛ kumase ha yɛtie yi nneɛma bebree na ɛkɔ so ayɛ o bebree
ɛna gyidi yɛ ɛtim nso na ma bere kɔ so a ɛnyɛ ayɛsi yɛtumi kenyam sɛm ma nipa hunu sɛ ɛsɛ ɔsakra n'adwɛn yɛsɛ koraa sɛ obi kura yɛ mpaebɔ na woyɛ adwumani na pie ɔpɛ ne wɔ mu na pie ya ɛyi sɛ ɔdɔ soro ankɔ baabi a ɔte faako wɔ mu na de wɔne hɔ nkonko no aka n'anim asi so because onim sɛ wo a waba hɔ no mu odu na wɔkyɛke sika a wonya no a ɔama no abɔka ebi sɛ madi saa asɛm no asi a mɛstate akɔtɔɔ baabie no a mekɔɔ mu gya me kɔ amɛgyeɛ mekɔ a me sika hembotom ba no mepirikyi na nyame de me adwuma wie a pɔpɛ mehura tena me kam me na mekorɔ no sɛ ɔte aseɛ memu ohu sɛ mebɛyɛ adwuma bi ɛnyɛ wo sika nti na mbaeɛ ɔbaa deɛ mfa bɔ ne nkyɛ amen asɛnka nyame ani gye ho evangelism nti gyiri ne biaa a woyɛ bɛrima biaa no sɛ yɛyi gyirifoɔ maako nnante gyina hɔ a 100 gyina hɔ a ɛmu nnante yɛ asɛnkafoɔ gyirifoɔ 100 bia gyina hɔ a yɛ ɛmu nnante ɛyɛ asɛnkafoɔ ampa ɛfiri sɛ asɔre no ɛyɛ heavy asɔre ɛyɛ heavy asɔre nti no onyankopɔn de saa honkonko no ayɛ dɛn awuram yes sɛ nka ɔbɛfa yɛ so na watwe akra ayɛ dɛn ama ne ho pani sɛ deɛ na ma mpa no asɛm paa na ne gye asɛnka pani dwɔ na ne gye asɛnka ho demi sɛ ne ɔpema asɛm paa o ɔsɛ meka tetefoɔ nyamsɛm ɛna ɔsɛ ma asɛm nso nsesa sɛ ɔde aseɛ nti bere a yɛbɛtɔ gyidi canopy ne mfidie no ɛkyɛmu fɔ pani John pani Thomas asɛnkafoɔ pani ɛna difoɔ pani pani John mena na meyɛ no yɛ ne sɛnkani a ne yɛne yɛdi first ebi ebɛkɔ biara no sɛde mesi pirikyi no nti wonni sika koraa bɛkɔ fie yɛkɔɔ yi bono kuro baako so ɛkɔyɛ pie ɛkɔyɛ ɛna ɔmbaa sɛ yɛde deɛ nkɔ yie koraa o nkɔ yie ɔmoma afɔdeɛ no ɛnyɛ sika yɛnyɛ so a na mebɔ mpaeɛ sɛ awurade ɛma me nkasa na ɔmoma afɔdeɛ no na ɛwu ada ntɔtrɔ so mepirikyi saa afei na nnipa kakra bi na aka mpaabɔ bea hɔ sɛ wɔ mo kɔ fie bia kɔfɛ sika ba hallelujah amen ɛbɛ fie no a regional pastor de super friends bɛkye wɔn sɛ ɔkasa no bɛkye nsɛm yi aka yɛ da bi ayɛ kenkan so na wɔma nsɛm yi ayɛ foforɔ koraa o ɛnam sɛ nyankopɔn tumi ewie nyinaa yɛ paa ne ɛnyɛ sika nti asɛnka asafo biaa ɔmo ne gye ho so ɔmbɛyɛ biaa no nyame gyina ɔmo akyi nokwasɛm nti sɛ obi po asɛnka a wapo nyankopɔn nhyira nka nyankopɔn di daa amen nti mɛsrɛ mo sɛ ɛkwa yɛ onyankopɔn abia ma yɛn ɛne anammɔ a yɛtuo no mo biaa ma no ba mu asafo yi ɛhyɛ aseɛ saa mmerɛkwa nke wɔ sika ba asɛnka nti no yɛ sika no ntimi nyɛ dɛn ɛnyina nka obibia ɔho biaa ɛyɛ sika kɛseɛ ɛna yɛyɛ nso a nyame ani gye ho yes ɛnum ne yɛn nkwagyeɛ wɔ ɔbaa deɛ mfa bɔ ne nkyɛn amen nti mɛsrɛ mo sɛ yɛbɛbɔ afɔdeɛ no motɔre nyinaa ne sɛ metɔ kaa ne kaa no ayɛ dada ɛsɛ menya kaa ɛwɔ soro but afɔdeɛ no ɛbɔ wie ne tɔ kaa no wie ne nyame boa ne sika no bi kaa yɛbɛtɔ machines no bi na afei yɛde asate ayɛ dɛn ɛpie abɔnten kɔmuno no ɛbɛdi kaa yi kuma se ha nyinaa yɛhu sɛ dɛm ha nyinaa yɛ ma hafele wi nsa na yɛatrɛ kuma se ha nyɛ ma yɛntra a gyina kuma se ya sɛ yɛhu sɛ ba sɔre sɛdeɛ ba mpaabɔ na ha nyinaa yɛ ma no homeda saa na homeda nso ɛsɛ ha nyinaa yɛ ma hyirin nti ha yɛ ma wie a tiasi abɔnten na afei yɛapɛ mpanimfoɔ bi de asɔre no ama mo yɛnamu afei yɛate ahwem nyɛ mema yɛ deɛ ma yɛ bi awie mena mekorɔ no nhyira nka nyankopɔn di daa amen mebaa mɛtumi abɛka kyerɛ m sɛ sɛ mene mu awie mesa akɔ ha dimuntoa so a yɛkɔ sɛ yɛ asomafoɔ yɛnamu ɔbɔ adeɛ mfa bɔne nkyɛ amen nti deɛ meka nyinaa bɛtumi aba mu a ɛyɛ sikasɛm ne nyinaa kɔwie sika nti yesu ɛsoma a
asoma for Matthew 10:5 no say ɔsɛ mo mma ne nkɔ amanaman no kwan so asoma mo nkɔ amanama akwa so ɛna ma mo nhyɛn samariafoɔ kuro biam ma mo nhyɛ Samaria foko biam na mmom monkɔ Israel fie nwan a wayera nkyɛn monko Israel fie nwa a wayera ne nkyɛn na sɛ mokɔ a na sɛ mokɔ a monka nkyerɛ wɔn sɛ monka nkyerɛ wɔ mo sɛ ɔsoro ahenni no abɛn ɔsoro no ayɛ dɛ abɛn nti ɛyɛ nkwagye ho asɛm ɛna Kristo de asoma yɛ nti no aho anamɔ na egu so a yɛtuo no nti mɛsrɛ mo nyame ma deɛ wobɛhwere ɛwɔ dwumadi a medie a ɛyɛ asɛnka dwuma no ho biara no wommɔka ɔbaadeɛ mfa bɔne nkyɛ amen ɛsiane sɛ ɛso nyamea ni sɛ yɛbɛtu anammɔn ama obi a wii asɛe no ɔbɛte nyame asɛm no ɔgya wii no yes obi atramɔ asɛe no ɔbɛte nyame asɛm no ɔgya atramɔ nom obi a loto ekuno my bed aviator nanso ɔba bɛsɛ bi ba mpabɔ ɔba ɔkɔ sukuu awie a ɔyɛ adwuma wo ɔso wɔtwa saa ma nkurɔfoɔ sika wasa abora kɔ nam so yɛ sɛ nsɛni ba papapa wo obɛka kyerɛ no kyerɛ a yɛ kɔhwini paa babesia wo ɔba w'adwuma ni a so ɔba a wogyina wɔ adwuma a wodie ni wo sɛ woyɛ kɔhwini ba ohu anim na sɛ moyɛ pa ho kyɛw ɛsɛ wodi ne dwuma ma deɛ awura no mu firi kɔ a saa nneɛma no awurawura nnipa bi mu a ɛsɛ ɔmo abrabɔ nti sɛ wohyehyɛ mfidie na yɛtwa Facebook, YouTube ɛne TikTok ne ade a deɛ wamma baabi a moyɛ nsɛnka no koraa ne phone so wobɛtumi ayɛ dɛ wobɛtumi atie asɛm no na wobɛhunu sɛ akwa bi ɔnam soɔ no ɛmmoa no deɛ so ɔyɛ dɛ ɔfiri ho ɔmfa ba no nkyɛ amen ɛsɛ agyidifoɔ yɛhɛ nansa mpaabɔ 22nd nansa mpaabɔ saa nko a o ɛsɛ nansa nko a nansa mpaabɔ ne na kakra tuatuatoɔ ne na nansa mpaabɔ no botaeɛ ne sɛ yɛyɛ nansa mpaabɔ nansa nsɛnka so ɔte aseɛ na akra a ɛbɛgye adie no ɔmo bɛka gyidi abusua no ɛto nsɛnka no to agu halleluya amen mepamkyɛ wo sɛ ɛsi ɛbɛyɛ deɛ onyankopɔn paa ɛbɛyɛ nyame nsɛm nhyira bebree nti mɛsrɛ mo nhyira a ɛka ho asɛm no ɛyɛ anamontuo sɛ onyankopɔn bɛhyira wo bi a gye sɛ deɛ wɔhyɛ wɔ no woyɛ nti woyɛ a na ɔno nso ayɛ dɛn ɔpie kɔ ama wo ɔnka ayɛ naa amen na ɔyɛ dɛn na monsa ayarefoɔ yadeɛ yɛnsa ayarefoɔ yadeɛ monya ne awufoɔ yɛnya ne awufoɔ momma kwatafoɔ ho mfi sɛ ɔte asɛ nti nsɛnka no mu no ɛna onyankopɔn de nsɛnkyerɛ no yɛ dɛn ɛwura nti woyere wo pirikyi na ayere wo yɛ mpaabɔ a na onyame de ne tumi asa ayɛ dɛn ama wo nti obi yare na ne hyia na adeɛ mpaabɔ ne nyame asa ne yadeɛ obi wɔ haw na ne hyia a ne nyame afa so na wɔyi haw no afiri nipa korɔ so ne nipa korɔ hu sɛ mpa wo nyankopɔn no sɛ ɔwɔ deɛ ɔtumi ne last mekɔɔ ntwerɛpɔ a so pɛne kwakuma no ka kyerɛ me sɛ bɛkye mo sɛ da motete kɔɔtaa asra mopɛ nsɛnkyerɛne ayɛ sɛ moankɔ nsɛnka deɛ asɛ mote hɔ ado no sɛ mokɔ nsɛnka ɔsɛ me yadeɛ bi wɔ me nam menante kakra bi anaba yɛtumi nante firi kwa wopira so ɛfa fam saa ne abɛpie asante akyema agogo ne yɛwura mu saa bɛpie bɔdom ase sɛnka nko a ɔse duru baabi a ɔno kɔ agye sɛ fa ne hɛ akyiri na asin wɔ ne nam ɔnante kakra bi anaba de ɔse yɛ nam saa a sɛ mawu wɔnyane ntɛntɛm mawu ne ɔma bɛto sɛ meyare nti tumi yɛ dɛn ɛwɔ sɛnkam deɛ ma asɔre wei ɛmu tumi mfiri mu nyinaa ne sɛ ɔmɔgya asɛnka ne yɛ pani ti aseɛ yɛkɔdefoɔ mpaaba a ne wɔka abɛkɔsɛm kyerɛ ye metumi too dwom ma obi abubuo yɛ dɛn ɛyɛ asɛnka metumi sɛ obi a wɔbɔ dam yadeɛ ne ɔwɔ asɛnkam menyane awufoɔ ne ɔwɔ asɛnkam so ɔte aseɛ but yɛatoatoa twene nti tumi a yɛde yɛ nyankopɔn adwuma no sɛ ɛbɛtumi atena hɔ a momeɛmfa sɛnka ne yɛnyɛ ho adwuma
Yes, I any from by a pet. From this is the time as you bear to me a picture a human being. You to me cook cry. Now, on your supposed to tell anybody. Amen. I say, Monsiah for your dear. Yes, I am for your dear. Munyani for. Ninyane awufo. Moma kwata for home fee. Mama kwata for home fee. Muntu ahom money. Yuntu ahom bone. Monya no kwa. They said if we mun Kenya msemunti emayi na mo agro mo sa me kan mo se mamenka. Oba ba ko be mpa bo bia bo hiri mu hwe. Ye hu hwe. Ise anya dai. Enya dai. Wo to ba mo ne ba bro nkwa. Kedi ba mo hiri mu ne hwe a. Aja. Na say yin kan goy. We dey ask somebody comedy bi na da bia na ho ha. Ade so da so ti wo. Because nyame asem de bata di man mo apo. They can go achira mo. Shirake Yakobon di da. Amen. Di ebreso. Say you di eniema adansie ne ka asem to ba bi. So what I say? Yes. Na ya dwene asenka kwa fa so aye be kwa. Obi go to me from Kajem say Jide Juma de nyan sa. Panimu pa Kajem say Jide Juma de ni kwa so bo ho kasa wo. A ono ti jidi mu o nye sika wa so no mu dio. No no to me fu say Jide Juma de ni kwa se bo ka wo sa. Hwe na nimsa na me se wo bo sam na ba mu. Awurade mfa bo ne nchew. Mfa bo ne nchew. Ule didi aso ni me Yesu baba. I say on fa bo ne nche. Amen. Yako Monya no kwa. Yenya no kwa. Momfa makwa. Ya fanya dai. Emma kwa. Yenya no kwa. Yemfa makunja asem no. Ya sanka e nyina no bia mfa ka. Kopiji ba bia anya correction da. Ebi. You start a program in machines in 1-4 and I think I've already a car bonting. If I'm saying I had program, I spending more than 100 million. Ubi and you know, baby, and your collection. Also, they are makwa. Mfamakwa. Yamfamakwa. Mamu shishika na gete. No to shishika na se gete. Anase kobri ngumu abosuom. Anase kobi bi anya dai. Ngumu abosuom. Engu ya abosuom. Nti adwuma no o ya na ye ni ya onyankopon no na be hyirawo. Ampa. Hyiraka nyame ni. Amen. Mimre bi na meka che nyankopon se yewo nyankopon. Mbesa me ba bia ba kwa by school. Nsumini kapre. Aba bi tuya international. The school am man start here no mitimi tuya school fees. Ana man ka che me say me yi mani nyina wona me so di agro me me yi me man fi school mo. Yempa bosa. Yenyankopon otumi. Nti die na mfom yensa na de makọ ho na mienu na koyi wo mo mafiri ho. Na me se me ba che de anya dwuma. School fees ni was me man go school. Omboko. Optimi tuka be fie me fa nkura be me so di agro pa me fa wo mo. He said me na be school na man. Minute yetimi twa so sa. Man da no pa no o de awaba. Omunye me so we ba. Yo nyame. Ada sandana safui. Jirifo yo nyankopon wo. Yo nyankopon. Nti ase ehwie ho ye sandana safo. Enya kremoni fie na ye start asafo no. Ampa. Kremoni ba ma wontimi mfa, wontimi ntia soro no fie o. Enye ye. Eye chiwade. Ana fie o so na metie. Ana ho so na kwai wa, ye betima start empire bon. One day be na metwa na mse da bi, se wo wura be fie ano bo hu se aihye nkonwa ne ade a aho ya asem beba. Disi wo nyankopon wo ye dai. No se yempabo. Yempabo. O se bledo do apebia yempabo ne sere. Ana me sere 2 years. Ana ma me ya san bi ofie o. Mara fo ntimi tu lam kuru se firi nkran ba. Na obegina fence wall achi. Ntimi ngure fie o. Zobo. Ifie wura no gina fence wall achi no otiem. Hene tem ma hene sa na me sere. Mi si wura ai. Magi fie no. Wura. Yami wo tumi o. And I can say 2 years when we feel order. It 2 years no so ya no. Na se kam sa ya mpabo me wura fi me ho. Nti ma nya mpabo no atab no so ya no ano me ye dai. betuye. O betuye. Sa mere nso man fa nya sika nti. Sika na ma bobo ano. Sa mere wo be chia me 20 million. And it me to full plot as I twa bros. One ma me bi o tu ka buy no say
sofo me discuss ibo nyankopon djuma akanya me amsika ka wa dia me am timfie na me yam pa ba yo me no bi dia wa dia but time frame money mine e discuss man so on fan to ntelo na ma sanda safo etimi ya dai etimi gina ye ntimi na medjuma me ya no nipa bia beje be bia ka mo asem boni bia wo benya asem yes because akuma kura me ya no nye nipa nya na obi to bia no a obabu adwuma me ye a ojankopon hu mbobo ntinyame ebire wei ana tumi bia sori a awurewure nipam ama nipa di boni bebre di bire wei me na say yetimi pagya asenua no ho asem ema adeboyefo nya agensakra oba de fa ba ne nche amen yesu ti ase no osuma fo yango monhwehwe sika na gete monhwehwe sika na sa gete ana kobri ngu mo abosom ana sa kobri ngu ya bosom e ma monhwehwe akontu oboto monhwehwe akontu oboto ana ntade mienu ana sa ntade mienu ana sa mpaboa ana sa mpaboa ana sa poma anasa poma efise odwumayefo aduane fata no oso odwumayefo aduane ya dai fata no it is onyankopon de adwuma hye won sa wo de hwe no na de do se ne ye na to aso bompaye bia ka bia won nsem ampa ntigidi empanifo hye ase ni nyina no omutie honkonkon kasa it onyankopon so no omotena ene ama sori ya tre sa no yes by say nchirima yesa sori nchirima yesa sori Bade fa ba ne nche amen di masiramu de obi adua aso aba wa beto no pese enwo pese wo jamani wu a afura nbebu so wasem kana me nke ya pon ya konsenga gidi sana ti o e pon menda ya konsenga kama ne mmaba wa ne mrantie yi di akire kama ne mpanifo mo de kaka di akire to bi kwa hu se sorry se mmaba o mu sei se mrantie o mu sei na kana koma no so baby enso ne sana me nyine jai awurade nkanya ya da amen na ya da Matthew asempati du nchemo ba kono kwa na kuro anasa ekura bia mo bekomu no osikura na ekura bia mo bekomu no mumisa de ofata wo ho mumisa de ofata wo ho na montena nkosi se mo befiri ho akoro ho na montena anya dai enkosi se mo befiri kuro mu akọ enkosi se mo befiri kuro mu aye dai akọ nti obi a wogye nyankopon krofo anasa ofura komapam abuo nyankopon adwuma ama ne yenkoso bia onyankopon wure mfisa ni pakoro ampa madafo kremoni ne ho ne fie ne yeti santata safo a ne aka bebiri awa safo mu a omoso nyankwane bi ono a ne sa to me kai ma me a me de nyame adwuma sa bepem ne da bia mekọ ne nche se me hia mo a nyame adwuma bia mu so no ona ne na chinchire me da me kwa wodo jime e de ahokeka ye dai eboa ebeboa dibire bi asemo metaka na me ho no befra me ka kire me se nisika be se 500 billion akolo ko baby skani nyamai ana wakotro checks e de ama tema oil fund baby omulodu no tofo checks na banso skani so mai enti se omu ho akire pe ni company na go eni begu aso Ghana ana ofa play bar kumase to fra ma no pasa me fie sa ma na me bampa aba no ka chere say me bampa abonti ji se bampa abo no wi ansa because God first was come here pa na me say ji se me pon ansa dan so ya mpontem ha e pon 3 something e pon ye no me fra ne say me beba no o se ne tamas no wasa afa play ana me say wuduru a fra me na ka sam ne kire me wuduru no fra me say sofo enim gwase bi a eya to me de se wa moa me asem aba ana me nyankopon bebo wa Yesu ni Muhammad edi bisi edi be do utumi Yesu ni Muhammad ai ana o kan sem ni nyina se wonya na wotwe kura na check na chest na abanso no so mo hu na kira okọ ebedu na sikaraba but because I didn't banso a eba omo ana omjondin na me say papa yi said there was ya boa me gidi adwuma yi ese nyankopon ma hu nanim onyam ana me say fenipa omo abaye yi wo omo hwe sa ne ma no so me hia omo dini
no smema me no baba akona so mo de bra me ana me ka kire me yire se de abubade abadi nti efi sa me ko de me ni adaje ani enu ko nyame so de ahode be wura me mu mitimi ye mpa ba ma nyame tumi ebo sa ni pan me ensa ni fra mo hu akiri bon sama yesu nti osra me so na otwe so ye na musa anse asi o se da bi asem bi mai na me se de nyame ase ne esi o se da bi sra o safa ho nkeka ho na me sa ye mpa bo na another week na 2 weeks me say here 1 week na me sa ba wo ka say week pe anya djuma keto o me na nyankopon boy because nyankopon hu ne say wono na atoka matama ye na djuma sa wono na ma me fie tena mu a me de share na djuma se ampa so what I say yes nti sa sebo ya ba o ma nanim nya dai ewu ase nti ya nyankopon djuma se wunyi wo bia wo diskana mano a wode ya na wo boa no a wo sika ntungu yo wo bo okrofo gia na wadi ba wa sole kura sole mo bibia sole bebre wo di because e bom fish afọ de wo diskana yo na hen botum wadi na fanye ono obi anso nyankonta david so ja se nti obi a wo boa no na wode ye nyame adwuma no bia no wonya nsunsu aso papa nti mesere mo ye ba ba fo de no de fi wa kuma mu abetimi de aboa bia no enum na wonhira ba dai be firi aba Sister Monica ukuada wone ne ba be mai 200 million the baba oso de baba tukwai sa me no obi agye sika 50,500 million anyi nti oba ma boss antase no betu manum se obeso de ba no kwa America obi agye sika 500 million anyi ba se no obeso de ba no kwa sister so obeso oba nti kwa America no a ko fesika be bo asenka djuma anu wasimi mi enko fe na me fa me ne market yene ni ko fi na ogura adam no yi sa no yi 20 million ana medical tua Ezra ana mka chi we nyankopɔ se dia ba ho ya yi mane mfa na mane ba ntimi kwa America amen we enyem pa tintin bia o safe na abeda ya makomade wo just a word okay be yadwuma ampa bosumi pepepepepepepe ana ba no ko du America unim de ba ko du ya nyame se bie kwa mani nya brantie sifo bi osuro nyame padwuma abrantie ne sa ware no ese o ma o mienu amana bana ko nursing school bi America ese o ya djuma o mo problem muni problem 2,000 Ghana cedis ya ji America besa so what I say nti adofrum asu nyankopon ni say yesu so small na ba sa ase wesu ani mo je obeka gu ye no ani asampa o de tim wo no ye beto aso aye ho adwuma nti obi aba ye adwuma bofo bia no ene je nyame asam so hye wo se obi enye kwada amen nshira Kristo di da amen nti mumi anwene huhumu ade ho ase adwene mu de ho wi a de ka bia no ensu nyankopon yeso ode be mai oba de mfa bone nche amen as for 32 na fuma semre wi nti yesu asuma fo no ko ye adwuma no sa wi ye adwuma no owi wasore ko agye nyankopon nche nti woko no ka che Peter mo se omusunko wi ase nyina nkan sempa no Peter mo ye adwuma no na Peter mo se adwuma na se na eden amba ye hwede ni pa bi ye as for nyumati na yitu aduasam bienu Acts chapter 4 verse 32 o say asafumu anuado ko na wo mu bebre a wo gidi ye na koma ene won kra na ye baako de ma asomafo ntimi ye nsenkyere ne no ombaji Yesu di ye no akoma omu akoma no mo kra ene omu kra na ye baako nyina ye baako nti babia nipa bi ahie bo nyankopɔ din na adwene ne akoma ne nya ye baako no nsenkyere ne si ampa sana asomafo ne ye amen amen ko na wo mu bia nkasa ne ma wo ye ono ane dia obi ankasa ne ma wo ye ono ade a na ne nyina ye wo nkwasafode na omu de ne nyina beboa wo nyankopɔn adwuma yes
abrante te ha ufo ekura wo best 10 million how to be a ultimate credit gusu e ba for the another year woni hwe wiem won chiro an sabe da babo bia ze wurade na humobo ba no humobo what you say would me say nyankopon me say wonya dwuma ba do nyeska to phone nyeska to credit is on nyeska to phone nyeska to credit there ye ba for the so otimi ya dai e so otimi bobi Ishaka nyamini amen ka na asomafo no edi tumi kese nti esanse ebilima na edi ka abobora na omo wo bie no ababoa a omo na eni bie nti no ema omo nyina timi ka bomo nya tumi ya dai kese edi ye nyankopon adwuma Peter mo bere so kwa na sika ho nyia sika ma Peter mo komenti ma nya adwuma no ampa Kristo ka enda amen ka asomafo no de tumi kese di awurade Yesu wusori ho adanse yanko na adom kese wo nyina so na adom kese wo mo so nanso na obie ni wo mu a bibi hia no hot ase na adom kese ye dai e wo nyina so wo mo nyina so nanso na obie ni mo bibi ye dai hia no because esasa adwene akoma ne ye ba kontine de wo bi no no wo so de woni bi asene to mo hie mu a no Onyankopon tumi ye adwuma amen amen kakakra na wona wo asase anase adan etonton o ma no mo de asase ne adan mo asase ene adan otonton o mo tonton ene wo de oton ni tira de bae de mo ton ye nyina no botai o mo de ton ye no o mo amuso o mo de bae obegu asomafo na ase ebegu asomafo na ase ene wo che mu ma obia sade ne hia no Tama efie no hye no ye ba afode menye sika pa sika nyina koku bank edu bosumi ana metwe ne sa 80 million 100 million 80 million 100 million mani tene sika nyina asa wom yo so ama no ya frɛ ɛna sɔfo no ama ɛna hwan toda o ya mese masa ye makwa o tv na ate ho sa no ntem kwa o sika yi tua no sɛ me ka kyerɛ obebo nsɛm itwi sika ni nyina de kenyam sɛm so what you say because but aya onyame de afrɛ me no ɛsɛ me ye ho adwuma sɛ be ya me bra so na me wu a me kra nya ba bi atena wiase wei enu anu watu be preach no work no wiase wei ye namu kwa ye namu kwa obi a wotie bia no sɛ atemu ma ya bedu ba bi na won kate asefo ho ntuti asie yi bombo ne sɛ ubeye nyame adwuma awo lukurem uwo bia bo Nyankopon adwuma na okra nya ba bia atena ka yehude ehuro ho nyina masida mensa masida nan ana matoka ho ahwa nyina ubewu a yemfa ba akokora ma wonkro na ba bia wo ko so wa nya adwuma bia anto ho a na bo nsi de wi asete enti nyame adwuma no eye nhyesese ye ntino bodi mfra amen amen kakra imodu ya sansia aye hoda wiye no na Joseph wa asomafo no tuni din Barnabas no na ono nso wa asase bi no wa asase bi okoton ade sika ne begu asomafo na ase hallelujah amen emine bi na metamo me bosome aso bisumini ka pre na me call my boy say on so no he me pa let me say me sika asa de man ko tue bia o ma me preach nto mo mbosia no de 1 month no so baji interest kura me tua ho me nim sa no say me mo sika ni bi na so interest de me nye no yi sika ni ma me no yi ma me ana me fa aka na me de ko tua e nti preach sa na wura bi e de na sem e be da me te me bompa ya ni Yakobon tie nti wura na ba no what the dollars na bre me to the dollars na ba na me dollars me nsesa ana me som ne koma nipa ne say onye osesa de be kaso bia onfa ntonsuo bi say afa no so ama adwuma na anya dai de ma no o hemanim nti Nyankopon de opapa ne say fra ofre ye no Yesu betimetu anamon na wo mo eyira no de dia sampan be kire no so aba ne mu bi no mo nyankwaja mo kra nti no ho adwuma ene ye no nti adofo no ebinum
etu saa anamɔ no ɔmo nya baabi gyina yɛ nti sɛ nso etu saa anamɔ no a ebenya baabi agyina deɛ meka ne sɛ mumie nyinaa yɛ nsom yɛ ntumi mpagya asɛnka adwuma no nsi hɔ mumie nyinaa yɛ nsom yɛ ntumi ntwe afoforɔ a bonsam ne pɔkyerɛ gu wɔn so no yɛntwe wɔn mmɛka kristo abusua no yɛbaa yɛnyɛ ne abɛnya mmeranteɛ bebree sɔre gyina hɔ so we aberante kamakama yɛ amaha nke bɛnya no yɛnya no sister Jennifer kun sɔre bɛma kamakama yɛ amaha nke bɛnya no yɛnya no sɔte ase agya sɔre gyina hɔ yɛ amaha nke bɛnya no yɛnya no we kura deɛ we na no hwɛfoɔ wawia pɛtɛsi ewu awie owura yi wawu awie ebusuafoɔ nyinaa nim sɛ wɔba ha bɛwu o ɛne hwɛ de nyankopɔn ayɛ no sɛ na ɔmo ka ɛmi esiesie na ɔbaa nso wɔnyɛ gyidie ɔbaa no wɔ saa bɛka si ɛwu no gyidim sɛ ɔde aseɛ nti nyame asɛm no ɛnkɔ baabi kwa ɛyɛ dwuma bi hallelujah amen nti ɛsɛ sɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛbɛtoa so na yɛde asɛmpa no anante na afoforɔ nso abɛnya nkwagye mede masɛm asi wurade nyankopɔn wo yɛ mmɔbɔ amen ɔmfa bɔne nkyɛ amen na fɔde a yɛbɛbɔe no ɔnyini ho adi ɛwɔ nnipa mu yɛntimi mmoa yɛntimi nto adwuma no so ne yɛnhyɛ no animonyam daa amen wokora ma mfrɛ wo sɔre gyina ɔno mo hwɛ wo aberanteɛ kamakama wenka gyidi wɔbɛne wɔ ho akɔ bi yɛba ha na wɔbɛyɛ gyidi ni wɔsusu no na wɔ he ɔtakyima na ɔhwɛ mo tv so wɔbɛdu kuma se a na ɔse mɛba baabi a sɔfo bɛɛkye yɛ dɛn ɛwɔ ɔmo didi mi wie a ɔmo nkɔ asɛnka deɛ ɔmo nim deɛ ɛyɛ o but yɛyɛ adwuma papa nti mommoa ne yɛnkɔ yɛ anim amen amen mo bɔ nsɛm kɛseɛ paa ma ɔsɔfo ɛda ɔpani ase ɔtuyɛfo ɔbɔ asɛm no tɔfa akyerɛ botaeɛ a ɛnnɛ yɛde wɔ ha nti menim sɛ yɛn nyinaa de ahokeka bɛdi dwuma yi ama no ahyɛ kristo din animonyam ɛba mo kyɛ wo ma nkɔ fam na mɛma nsɔre na yɛmmɔ mpae mepahyɛ bɔ mpaeɛ o ɔkronkron no asafo awurade wo na ɔtumi ne animonyam yɛ wo deɛ tumi ne na awura yɛda wase w'asɛm no wakɔɔ agu w'asɛm no aba wankasa bɛma asɛm no mbɛtena yɛn mu ne yɛntumi nyɛ ne yɛfo na wobɛdan kɔ ma ɛtɔ so mmienu a yɛanyɛ yerɛ ba wɔkomafo yesu no tumi ne na awura no wankasa bɛkaa yɛn na tie yɛn na yɛma yɛ wadom ti amen mo ɛda se saa bere nyame ma gyirima adɔfo nom ɛberɛ bi aduru sɛ asɛnka adwuma no sɛdeɛ odiyifoɔ adi ka tu yɛ ho fo no yɛbɔ ho afɔdeɛ no sɛdeɛ yɛnim hyehyɛ no nyinaa nti mensɛ berɛ mɛgya afidie no ama odiyifoɔ elija champɔn na ɔbɛdi dwuma yie ho kyea me ama yɛ fa nsɛmmɔ kɛseɛ paa ɛhyia odiyifoɔ hallelujah ɛpamakyɛn wo a woabɔnten biara bradam ka kyerɛ onua sɛ ɛnɛ yɛ nnɛ pamakyɛn efoɔ no mo wɔ ha efoɔ no mo wɔ ha efoɔ no mo wɔ ha kyɛbɔyi hɛ awie pamakyɛn bifoɔ no mo wɔ ha good asɛm no nyinaa na asɛnkafoɔ pani aka no nyame asɛm deɛ nnipa wo sɛ wobɛboa a woa na awurade hyira wo yɛtetetete tiktok yi a yɛprikyi ne kakra yi na mkɔhyia a maame bi ɔwɔ amerika nti kɔmmɔdidie mu a na wɔse asɛnkandeɛ na apɛ sɛ meyɛ ma wo ɛnam sɛ mepɛ mfidie nketewa mmienu ɛna si hɔ no ne bɔ mfidie odifoɔ kɛka wɔn wo ɔsɛ mepɛ mfidie ne nketewa ne mmienu me ne yima na ɛbɔ mpaeɛ ɔsɛn di sika maa me a na me ne Kevin kɔkɔtɔɛ ɛhɔ a na wabusa me akadeɛ yi
Misaka generator. Tumi bia ni wonom a ɛsokyɛ nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgye bia ni wɔ ɛsokyɛ nyankopɔn ayaresa sanso ne nhyira bia ni wonom a ɛsokyɛ nyankopɔn enhyira yɛyi nti ana asafo a wɔfrɛ ne True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Better Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna yɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ nom na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan ni mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeya mu ɛna yɛde dwumadie no ebrɛw na da biara na ɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wukuada September bosome no ne da to so ɛyɛ aduonu num saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ na bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipatenini ɛwɔ onipatenini edin mu no ne nsa ɛbɛka onipatenini akatua dwumadie yi enyi ho mfirim yɛbɔ mmɔden atɔ asase ɛde ayɛ nyame adwuma yɛtɔ car ɛde ayɛ nyame adwuma yɛtɔ machines ɛde ayɛ nyame adwuma ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade wopɛ number wobɛtumi asɛnde momo ɛde afa so a 0243 819756 0243 819756 7 days prayer and fasting with massive fund